0204 905 655 0204 905 655 and somewhere they show a way no near Edim Wakotene and na Edidi Sway. Mira Peter no two kotoi waba manie adi atuja se enimani muya wono masama soafo a wono ene hwega na ye nwomasuansam so ewa agina tuku a wo hwe enwomasuansam no wodo so ho ehwe de betimi aba ni nyina gina na nsen eye bribe bobu ade agi a ekoso wo yensuku entoaso ni mu na Orua Dennis Miracle Abuaje enode nsem ababonte na wo kire se Agenda 111 ye MPP aban kan ye sankaja eba so ebebo ye pan manyale sabia ti asete e wo man Ghana mono e kame ese sesei ye huru ba bi e ko se ko anim se e ti asana ba pia kirem ye a wo kire se ne ye hu nyina no efri se asase ho mansunti e na madwumade no aban de ba no enhyeda enkoso wano His Lordship Chief Justice Enim Yabu Asam na meken wada eye court awuduo mienu ade ama mensini awuduo mienu na ne senti a wode ama wo mo no boa ama court dada adwumadi atumi akoso ne botaye biesi wo no mani so se wo besi court dada baako aha emu nsem ne mu nkyerɛkyerɛmu ye keka kwa ye ne mu nsem mu betie bi na Professor Bokpen ena akasa de na tese for my Ghana yesi kasam ho na was state regulators no adwuma sese wono ye edebo my Ghana titiri banks ahodo no ekame ese wono manye eno na aka bi sese Ghana asesika semu ya hwe ase ye wi a ye bekwa bua kwa na ya mane bofo sofo bakwa me afrifa ne nsem a wo kiremu ewo eye mid morning dwumadie no so fa wo baltan a ne mamienu awerehosem ye bekwa akodi ho nkomo na abatuo adwumakuo no nso wonom atonkra ya wonom chese wonom kika ne mesie nim se bosum ya yesimi ne de toso edunsia wonom behwe amadintre akoso se be ya wona krata de to abomu ni bie no wo benya bi ansa na abatuo de anim afia wieye no atumi abaso arafo we yo mamu nsem ye bekwa amano ne nsemu a na eye mfie mpinu ene aduonu baako ye bo mamane se heti mampani na sabre nipa bi ato ne so wura tina nanom nsie do ya na enipa ye nipa baako nson wonom akere wo mo kire wo mo no enam se United States adihye bi fra sa enipa nti ya boy tira side wonom ko US woni ye kodi wonom asem a ebi mu die wo mo kwa afia se wo mo kwa nanyina na sade enhyehye ne totoye ne nipaku edi sa adwuma yi ane botaye ntinu nsam ne nkwa wie ye premto brei na watie bi ebusuafo ensem bi ka we ho na yaboa no ye chibre ne edi mu nhyemo asomo awie yi enyumeku esu asna awie kase mu bie PSA free enterprise o se be designer perfumes ne watches a na hweye na wonsa be ka bie Cambridge Senior High School se yesu kan ti kwatwa abofra din na onkosua de Skin City Laboratorium obeboa ma skin no atoso trontom na hanaha Isaac Paint Enterprise paint mu akuku dam na hweye na wonsa be ka bie Lufa tablet ne suspension eye malaria na nafofo no glose spiritual and herbal center sunsum nsam na de akwakoda no na Master Joe to nsafa na tena yese bre na air condition dem wasisie conduit dem wasisie fridge nentim adwuma yie no wasisie ne kama ma emono so a ubenya bi wona hye ho no mo abi national savings and loans bebo ma osika sam twetwe atumi akonkwan street go wodom so aba makonie badie eyade a ekoso wano entrance University College of Health and Science admission na fiase edunti ko fan krate na so kwagye ntete Magashi Spiritual and Herbal Clinic Dr. Sam Magani Magashi ni huna magahoho enti sene yade ni tie bia da fa beda no na ontu ase emfa emaum enyumakuo yi afoforo bi kawo na wiei wonum eso yen asene asomfo ye gibre na kase nkyeremo yade asommo eyeme nana amaboachoa meni aba the finance minister AFIA BRODUA AKYEA Medibewo AGYENKWA FM Adafo nsem ni nkyeremu na yede eto amusui ye nyina ye nimsem se emofra kyerɛ BC nsohwɛ
sabre won mo banan akọ suku adantamo de no metre SHS na ekoba ni se ya se placement ba ye wunya ya na so wanya wa wofo hwe na suku awokọ no won mani nyi ho a na o ma pede wo mo abodwoso na wo ma banan kọ ho ene ekoba ni sa na bo mo ade akọ ho eno akoso ma fie twa mu no ebi kọ so enam sa yo so ma nwoma sua tena ye ne kire se wono motete sa abu amade nsam no enti wo hye ekuo bi se wanya sa nsam ni mu hwehwemu ampani ampa ekuo ni frase ye hwehwemu ama hwehwemu die na achi no wono abu aniema ni nyina no de broni beka ne se recommendations no akasa asoye ne besanim ne anwo se recommendations a eye ku a wo mo ye nsam ni hwehwemu no sei ana wo kan ye ana sei ana wo mo troye anu na ntimi ma so na se baba so ana se emma so no eba ye na nwomasuya atena ye ana se wagina tuku a ewo Ghana mrahye fie efra se ye se da bi soafo nsem a yatie nie etintempa ye twe wadwen asi so enti se ye be ye baba recommendations ni so abato bedwasre de na omuso wudi ekọ so ma Ghana fo atie no anu na enya nkọ so anam sa yo so ma eye agina tuku pani ba ko oda so eye Peter no twu kwotoi na de abato dwai anu acha se wono ani dwamtenani a owo agina tukuo no so entempa na dwamtenani ka kire ne se eye clerk a oda agina tukuo so ma hye no se won sama emiwra edutwum ewo fie ho na womre kuo no so mekire mu sa recommendations ani findings no na won mate won sama te na so kra Ghana Education Service for abo amane se wonum so atete bia ama sa brain hwehwemudie ekoso enti hwehwemudie ne yepesi ehu se akosi se ye nokure anase enya nokure ekuo ne kwahia ne die po ene wonum siye eno na Peter no chukotoi one centrofo adi nkomo yenkotie bi allegations of extorting money from parents before admission was given, a placement was done last year, came to our notice as a committee, and indeed it was myself and the chairman met with the Minister for Education to inform him of the misgivings of members of parliament and the public that money was being tortured from parents before placement was being done. And it was there that he told us that the Director General had written to the state security agencies for investigations to be conducted. We dismiss it as a rumor, but we say that because we don't have any evidence, nobody has come to us with evidence that I paid so and so amount. But you should know that for every rumor, there's some element of truth in it. So if that was going on, we came there specifically to inform him to put his feet on the ground and then make sure that those who were involved were either removed from the system or he did something better so that we will foster any such occurrences. Arafo Peter no chukotoi ena yete se okasa ekwan ne niema esie ewo sa bribe ensensem ene huntutu ye nimu no ba bia nhwehwemudie na wie akwakoduru enam so ma soafo ye wodo twumsa ne nsa aka na ne nsa nkan ye no eno no on mo hye clerk a wo ekuo no so se wantwe no nsama no na wamani hu so mu hia no hia mu hia ni nyanya bibia o mekire mu sa soboa na o manfo obo ene de nipa bi keka ne support ne ho nsam sifate wo ye so opa bedwokwa mo ma mu hwehwem wo ma wie abo akira ma no ye pese ye hu de atue mu eti hu na mo na sese wo no mutu a wo mo hwe ani mu se ni mani mu ya obekwa akopiem ewo ekuo na anim no kopie ho a de wo se eba betodwa bia efa sa place no hono ye hu de atue mama ye nsoso ye wukwa kra ye befa so atoto ye niema se ba wie school na school a wo chusu ye o se na ni nye ho ana wa anya enye se ono kra da se na ni nye ho ne ma ne papa e bi nso kra na on se wo kwatwere so hwe no na de ochusu no akochusu akese na ewi ase na wa de wa anya ba bi ye kukuru no ekoto ye no na emwa na se eja ya twene be ye ana ye pa ba bi edin wo sa placement na no so na de nsem bia baga na se school no some de dibinam na no opoku are nsem ye si adesuafo a no omokobokro no wo ba hwe no anya school no but enam sa wofuo bi e pese wo mako school se wodi nti ne akotua ne de no ko akoye burden tosom ade ama school no ne o man mu ni ngina me sa placement ne ba no kwa bi so no me de ahyase ba ye no na ye me de bebre se
ye mu bi ohonoma akane ye bra ne ye ko JSS no sanka sa system we say na ohonoma ke bia nka school so ebenya akono because anu ose sa if you say me baba ako owie school no onyanya asanto a okay na me hwese enka ye kurasika enka te second de bia enka onya pan enso we say na eba ye de not one say enso obi ani ni hu achinie eno ne so ozisa na nneoma eye de say eno okoye wo ho nanso sese asebre kobre so no dane adwuma ne dane kosa kwakọ ye obi business dane na me ne aduana batia na me kan me say ye obi business a wo ye abai wo sha man for starter upe school we ya sika abetue ni school hwan bi de obetue ni chese ye adwuma wo bi so afato no ho so enti say no akonya no wo wo say headmasters ne mistress ne bi wo ho a owo enkolata na 100 e wo say omoba school mu ho a na ye bia wa ma teachers ne be 20 bi de aka nyina ba edana bam etu omo fa nkola no bu anu wonya pa enso so ye mfa ma ye beto ama obi ade na wo say kwase ya business no ade na wo say nyesika nyina de adi o enye sika nyina de mu asi o mama ye say school na kono de bia nim biom say enso na mu de ni mu obi o genuine people e bi kwa nko betimi aboa wo ba bia ma cause e to da na obu ohonma ne haw no genuine wa esese onyi obi bua no ba say bibia tu agum enti wo hu ne wo ya wo bua ene ne wonya wo bua eti si etimu ani ede ne yenye asam no no ede ne yenye emu ya ya to aso yetoa ensam no ebusuafo na yetoa so dia na ye de ni echiremu ewo agenda 111 ensensemo na opani a ono ene efe de Dennis Miracle AKYEA kasa ye wo chiremu se mampani na adoda kwakufu ado wo Ghana fo ebo se obeboa ama agenda 111 dwumadie no se ne okaye ene bro de to ho no wo se bre no nso no mampani be hwese ne bo hyensem obedi so ama nneoma nyina atumi akwankan na se ne enim no Ghana mampani hunu se obeboa amapomde ho nsem atumi akonkan sanse enne ekomiamia hodo bi a age nsrepe ho no mom enti we na dwe se mantam na afa mensi ahodo no ye besi nyale sabia e wo bia mu na atumi aboa ye amapomde ho nsem atumi akonkan eno ene agenda 111 dwumadie no enti wo kirema August bosuminimo e wo mfie mienu atwam nie ena mampani edis ansemi ba abontene ye a wo kirem se wodi abosumi maako edu enwotwena chese afi baako ene abosumi nsia ena ehwe se mia hodo ye signal sabia yi ene ni nyina betimi akwawieye na chese omanfo nyakwan akwakoje arehwe ewomu na wo kire mu kire sa yare sabia baako bia no wono de America sika no $16.88 million ena ACA ye betimi aboa ye pa mampani di sansemi nyina tudwa epo bosumi ni mu ewo mfie mpenu ne aduo no nanso yesi afi mu yi ena dom kuma no mra shebedwani ye wo giremu ma adehia worom ewo sahudwabo so owura kwabre minta kando echese wo ba apro akwakohwa nkonkosha se na chese agenda 111 dwumadie yi aka apimbo ye no enkonanim eno nso entinsa nachi ema wo kirem se oko site ewo adesho ye project omusi no ho no musi no okodu ho no ma adani ngura na age ho no maboso ena afi abo kunkum abo akese no etintim wo no mo ye wo echem se contractor de contract ne share nsa no waje 1.3 million Ghana cedis dollars e de share botomu a waje ya satere okọ ye sese adwuma no enkonkan entunye nyina kire se abano bosha obehye ye no Ghana sika no wo tudi agu onya de adwuma no ebetimi abaso ne nyina mu no ena director emma local government service our presidency owura Dennis Miracle abekasa ye a wo twem se he bibi e kosto sese nkyeremu ba wo ye hunu sa no enya ban no wontimi nya adwuma no abando betimi aye wabobwa no ho pan asie na ne aka wo bia ma adwuma no enkonkan a chesa ato api nyina ne se mia huduo bi wo ho no ma ensase omokọ peye no enhumanso ne chese ho apotwe ekoso no aka ho madwuma ne ntimi nkoso esanse ye kan obekọ na chese technical issues bi wo ho no ma wo so musiesie wontimi nsiesie ya beda kwakọ ye adwuma wasase ne so wode bi ye mfato so kọ Medina sa ha wo mo efa mu bie sanso na Tema West how no bi ekoso wo ho no ma hokra do asase ne ebi ni ho no mo owura Dennis Miracle aboaje entie ni ntremu. The result of the pressures on the health infrastructure obeye one of the nations that
raised, fellow Ghanaians or announcing COVID I exposed several gaps in our health system, and nobody runs away from that. It wasn't only Ghana. Agenda 101 district hospitals na ebebano. As a district, many identify suitable lands and specification, etc. And the first specification was the 15-acre land. But said district hospital means there was standard number of facilities here. Without those facilities, it's not a district hospital. A ranking member of health ever parliament, NDC MPs, Alpha cameras, a specific sites here, beneficiaries of Agenda 101. And I'm going to abundant say, I buy Agenda 101 now, or see a scam, a fiasco. In fact, they call it Agenda 419. Now, I buy any before then, no man penna that John Domani Mohammed became Abba Seti agenda under the Abba Disa blanket question say, Muslim Bessi Agenda 101, Baku Queen Wamade, Bessi. And the reason why I'm in my background, and say, some person the how long a project has taken the commencement dates. Because, like I said, okay, for almost as a 1 week or 2 weeks after they receive their letter. There is a report in Parliament that gives an update of every single Agenda 111 since inception. Any ora Dennis Miracle Abuaje and watching Agenda 111 dear. Abani moon edingu so obeye. Nanso challenges ahodo hodomo. Was there there should dia problem into account do was this site hodomo no eya bo so. Ya tese wo dia kumasi wo say ga na dwa. Enti adwuma no mu ntimi ya wo so mpe ba bi foforo. Eno no kwhwe ya asa de wo mo tese ayense bebre enti wo se nya botre sanse MPP aban ya na adodan kwakufa do da no wo se ebra wo de hye se Agenda 1111 ni nyina betimi akwawie no ebra no so no no wo sinyale sabia no awie. Free Agenda 111 mu a na ye kwa asenie enso semu na wo bra Chief Justice bet na adwaso no wo se wo de botaye bi si nani so se wonu betumi abo modena konkodene a na nam so ma sani bia be se wo ha wonu matimi de yatintim so eno da nchane a wonam eye district assembly common fund so atintim mienu a aban na ni so ade hunu ne botaye nyina ne se asenie be kwaso wano empempi wo kwa mi ahodo na enam se kwato adan no so nti na nsama ba peso na docket bi kura yira nom na nsem bi onom a ya twe wokọ baabi asebu ya tena soburu mfie aduonu emfie aduasa enipa bofo so ba na eba enti se court adan no so do so a ebe nam so ma patapa pietuo emra atumi awura boni nekete anu ntimi kasai wodi wani kiremu eye mampon ene aburi a ewo akuapem north ene south kroponi mu a wono mo abomoden akwa aseni bia ho ntoma na baako eye circuit ana baako nso so eye district na saadie ya wonmu yoyi Chief Justice wakasa ho no atrensemo yenko bra wonmu bia no nsem ode atodwa. The beauty edifice should not lead anyone into temptation to rush to the court to seek redress at the slightest opportunity, lest we overburden the judges and magistrates with avoidable case loads and protracted litigation. It is thus important that all stakeholders in the administration of justice support the judicial service policy of making alternative resolution a major component of justice delivery in Ghana. We appeal to court users and Nananum to make full use of alternative dispute resolution as an effective tool in justice administration. And what she Anna or penny on no yam rasobedwane di mo for war a bri and Peswano Sumira or say bonsu amua or Nukra deputy minister Adema local government and rural development on also Kasai Yanko na yentie said the abaya se na warrior task wana kiake abayano disam so be yejuma on TV. Commissioning of the AGYENKWA courts and many courts across Ghana marks a very fruitful cooperation between the judicial service, Government of Ghana through the Ministry of Local Government, Decentralization and Rural Development, and the District Assembly's Common Fund. It is recalled that in his message on the State of the Nation, 9th March 2021, the President, AKYEA, announced through the Ministry of Local Government and Rural Development that the District Assembly's Common Fund, the Ministry, and the Government had already commenced an unprecedented initiative, the construction of courts for appropriate accommodation for judges across the country. AGYENKWA FM. Arafo said ye be ya judge for so ho be heha wo mu wo men ya judge for ye wo mu do so che ye court wa ye wo enti sa na tie dia wo gusua tintim
enipa da na hedo so saa so na ne bonefosem kwa na ekoso eti se be ya ye asem nto ho nche emenkwa se wo kumase anampo wo soame ha na asem na abekọ court a eno gi se wo twene tan so ria nam wan konkari a wo kwa adum ani atoto wa twene mmia ze ikropon awodo ne mansini awodo ni nyina wo mo hwe se wo mo ba bie bi wo na ne ba ya na watu afa ho ohode obekọ na nipa na nkyere so da ko jaje baako obetimi atena asem baburu num so ada dia na mo be so wono mo yo eti akoba ni se ye de kwa hosan ne ahohare ebetimi aba asendie mo bota yes wono mani sunti ene ntoto ya hodo a wono mo eye yo ebusuafo ye to akasie ne so na sikasem ene de to aso Professor Godfrey Bokpen papai oye economist na tese eba economy ho ntotoe a wabene mu yie pam na wono de wose Ghana sikasem o sesei agyeguo no eho asebo nya aka da ko sisempenfo be ntotoe ama nneoma twimi akoyie sanse Ghana na ni de achi pam na wo tese state regulators no wonom edi Ghana financial institutions no hwamo pam esanse adwuma na sese wonom eye wonom eno na kan bia ma sesei Ghana yesikasam enoma entumi enkonkan emaye ye ni nyina mu no aban asan akwakofa bibia ba ye wo se no ye domestic debt exchange program na wo se wono ma nso ye enyina mu ankasa ama oman no anasa financial sector no necessary to we say etokosoa koso dia ene dachi eni echi na ya de anwuma ko ni do nsa begu wonti wona pono nyina wo betutum esanse sikasam wo bekwa atwe e de ama wono mo wo chese nanka de wo kan wo chese regulators no enkaja wonom de wo mani bebo taban no ahwaban no dwumadi a wodie na wonom ehwe de ehia no mo tene no ne enkoyie no mo kyerɛkyerɛ na aban natimi atiesia kwan mu na so mo anya ne sa ɛno mo yɛ nhwe han ma aban no ɛyɛ spending de opabia sikai ɛno anse nyafu saa no wɔsɛ no a ɛne sɛ ɛde akwakodu ne adure wɔsi mpempi no amfonso ɛyɛ yɛ sanso si ehusu bio ɛyɛ saa ɛmfomso no ɛna sɛsi esikasam ahwe atachem ama kyese Ghana yɛ teteyɛ na watoso the senior abano aplanie said domestic debt exchange program no senior washer no ekosa dia ene na chese pressure hudu edisi institutions no so emo moje penie ede wo mu ko hyemu no enche wodom sika sembe kwa atwe wo mu be kire wodom pa yes o sika da ba bi dia no wato adwum esanse sika be wiase no na wonsa enka wabra wo hwehwem wo so wodi bunya ni die kese ema Bank of Ghana na nso no saa asem a wo kan ye be kase wo buani o hunu kaye nanso mpanifo entie owura Godfrey Bokpen nsem no yentie no. And I am just surprised that, and I'm sure the story will be told one day, of how regulators teamed up with politicians over champagne and messed up Ghana's financial sector. So sorry for the role that regulators have played in coercing, essentially, these participating financial institutions. Evans, why are we concerned? Building institutions that should act as checks and balances. The regulators are there to protect the sector they regulate. It is this kind of attitude and posture so accommodating to our fiscal slippages that has brought us here, and is the reason why, with all the knowledge and the technical insight of the people at Bank of Ghana, monetary policy is being perceived as subordinate to fiscal policy rather than it being complementary. I am sorry, we have to say, we can't say it in any other way. When we are more diplomatic about it, then we are talking about something else. Eye Professor Godfrey Bokpen and wakasa say ade ne de se ne sese ka no eno no aseche no waka no esan se yanka eden ebe ga na fo anim sem enti wonu anan kese se omo ye adwuma wo mo de omo ni boto aban akiri ehwe de aban no eye wo kwen ofa so tutu ni sikasam ho no wo mo anya ne saa ene sunsunsanso abai enti se wonu anhwe yie no omo de nhye esi financial institutions ne so ne ye dede wo mo hunahuna wo mo no mo gepenie na aban no de wo no hwehwe de nsaka dachi ni akiri de behunu sikasam tutuem no enye bi ena ye ehuni enti debt exchange program as a domestic one when ni wono okoda na Ghana ye din a ompe wono so koda ba bi abana ni botase wo pem wo bi afiri no enya de ebia ne nsa beka na ni kire hen so wo pem mo se we ya ye nyina afiri ni afiri sa international monetary fund omo kwa kwaje mu we ka omo conditionality e ka hu bi yesi wo ka wo de no e dros dodo e kwa be na afa so akrakra de bia wo ba na e de ama me pa sa abosin a wo ka ho asemi
besi a ye agye akotua ne chena o chena echi anase mfidodo sen bosia na aka ho asem se omo de ma na ebribidu esan kwa akotua se agye a ye betua se mpempi how many years asem na working eno de mpanimfo na kọ enkrata so ama se on se ye di mfinhia miensa ato wo mo de amaya conditions no e wo se mfinhia miensa no wo no na ebedi ye so ebe kireche kwa ebe fa so ebe tutu esikasam na tumi aboa ye yie na mo kire se eka ye de no edoso enna mimi bisa mimi ha on say wo kwaje besia na wo di abia 50 years 20 years 30 years okay infia de betua akotua sa besia we na wo de just a few weeks months and year na wo de ase wo bi so ade a what building for so many years on se sika ho asem ne ye ka no sika ho asem ne ye ka empanifo so fiti prako pepore wo se a emoja na eba aban ne dwene ne ho ade na ne pension wo kwaje na mo ye betua ne ye ntua na ne pension mi nya sure say ankra na wo no ati ne sika akoto ajapade no ho aban ne hie sika no saa wo eno ne mi problem am de te ha sa na tia de ne mom yanko de say yes mo say se ye ko IMF a ye ntua ilevi ye tua ana didi mu to boot baby for tua e mo hye se etua ebi koso definitely ning na be koso enti aden na wo say ye dwene yanko ade ye ye benya ho na yenwine temamuni no ono so onze na me kra de fie na edio edru ba bia na me dwene ho na me hu ni se ABS ka no se ka se ni bi da ho de ye prugu anya na anu mampani sira se ye fa nche ye oho ebia na akwa fa so tutu esika no edi ye ni mu yo because sika bi e be fa bi ye bedi sika bi e da ho a wo se nka daate won kra wo tokra sika bi wo ho a wo ni di nkom sika bi e da che be to ye wa so na nya se bia e bi ni ho se sika de ni nka be wu so ati ase e enso so minim de enti a aban a wo bedi nafua bia kwacha so okọ enti e wo so ye bibi ono so ho beto no no obi so ho betere no enti wo kwa e Canada so de etiri so ne ya sese ko sese de Canada ka mi ka sa aban abako e kada so da ho no ma ye tua ye nwie wo si akwaji bia be foto obi so ho ano no ma bo awuram sika basa what na ho a wo dwene ho enti o ho ma na ye godua ne etam kwaje wa ye so no ye obo ye den insanity e ne hihye bia ba aba na twesika se dia to ho wo de buase sese aho kire wo mu nyina se wate ye di sika ko aya no mo che da resa ye di sika to de ko ha dan amanyoku mana edu nra bi o mo kakra bi apani bi ba pone ama no ne ba bi apani be hwe ni school no wo dwene ho enti sa hu ye hia we ekom nyina yes so obe frɛ no defend menua dwene wo ba ne da ate ho ate so defend ne na defend ne na etena wo ba kwa akoyi ho ano akire nyankopɔn ana na mom yetete $3 billion ye kopeyi a politician bi obi betimi enya obi benya na Ghana sika ye se ne bi ni sai sika na ye kwaje no na bro so kura IMF mo mu sa agro wa ye ni so enti na o makosesa ne ma chenchirenche dia begu ye hɔ sɛ ye na dan tu da no hwe na ya on fa ma wo because nim so wo gi ada chu ba be gi no se ye fa nchewo monwene ye ho kakra adofo ya transam no so na Ghana asam na dum rebi na wo ka obi tenche no no odidi me pete se dia no pe na me ne aduana bate ya ne ye kan na obo na furu so paare ohu se dia wo to ka no eye nsemfo but odwene ho kwa akira anka wo na ebe kan wo da ache ya to aso na ye ko abua kwa ene ne mpotamu eye atwoma nwa biaja south kroponi mu awrahusam wa yensa kafiri hotire mu a obate owo mfie aduonu nwotwe ne ba owo nsia Philippa ne ba owo mfie nkono ye boa eje tumi ahia mafie no mu kyeremu enipa num ne wo fie nim mienu de etimi fa wo mu tididi mu eno na bata ne mambobo wo mu din wo mo antimi amfa wo mu ti no ene dim se de mienu ne ye no enam sa yo so meja na hye maame ene ne mma asam na asefem na sabra na ekoso aye wonso wo mo ayo mu te se ya ma na bofo so fo ba kwa me afrifa eye mid morning dwumadie no so na wo kire nsem ni mo opani ba ko no so asiye na ni krotwa wisa de hene santa mu na so krotwa tua ho no gina ho bi yenko ne nchen na yenko ye sedie
ɔkyerɛkyerɛ nsɛm ni mu ɛde ma Agyenkwa FM. 3:15 na me say mamina team ofia pia bontin ba ne hu so jana apofie ho tie 5 years en kebitimi eyi body na o my bed no efiro yentime anyi entime yi wo me jana no ayete tie ba sa no na etimi 5 years edum na o my bed a o mo akafio nipa 5 no efiro 2 na survival na 3 efiro ba ko from ma firia no oba no le ba pani na na mane nkwala ne mi firia na na ma ene na ahye no atu ayi so ba mo 3 na ayete adofo said the assembly no assembly mo ja die na ekoso die na siye enam so nanti awurade nyame ensembo ho a wote ya no wafo bad time or try possible means bi obefo so obetumi dia rescue one ne ma yeso akobutu nkola no so ameja no ahye wo mu nyina monko Agyenkwa FM Facebook no so wo honom na said etie no what se hwan wu besu eja na yeden na to ho fire service for Agyenkwa FM ba kasa mete se ebu akwa fire service ye frɛ wo mo nim se sa abre no mbeba dana na wo mada wo ka nafu wo nim ananu mu nyansuo mu emu ayo yanka ni wachi ase agro na de susuampa sam wo ho sam dumja na eja hie ne ye pemo na ye nyamo ni to munsimu trase ferry ama dumfo asa konfo anote ano se ye frɛ ye no mu free ha people awrahusem sei bia satam kramo kɔ wo mo a ekɔbaata ne ma na anwu adana mo ya ade ma ne ya awrahusa eba ni se yanka pani a woda no a wote nsɛm wo yi no afa ye kɔpa ho investigation mo de mo mpa wo de atwam a saafo ni nyina na mayiwo modi adwuma ye fo wabu akwa honom na ye frɛ wo mo mansi wo ni nyina na ma ho wo mo okɔtena fie tena obedi nipa ho asɛm beto na koma so broni nya de wo yo mo so mo ne omo bɛyɛ pɛ mo bɛ da de omo ayɛ pɛ enti da bi omo de bɛyɛ nonko because yen nsɛm bi wo ho mo tena so mo ade to nsane ani a omo sɛ yen ya sɛ bi mpradia sɛ ya adwene no bibi ha yen sɛ adwuma we no wakɔ swai sɛ wo bɛyɛ te sɛ de yen nsuo to a na ye brobure wunya ka na ahomete wo problem wo ka ho na wu tese na ahomete no enso so ye betry sex ne mo no ne ye som mo ada na mo de mo kosua ye mo nya ne saa wo hu ebre na ye wom na ye dry season enti mo ye ade a mo ye say te saa de mo anya ade o enipa na musu wu na hu sanka betumi agire nkwa no wanyi ne nkwa ka makora na ubedi o ma kyerem ne enti o mo anko Esebesi nenchiremu bia maye maye wo mo frɛ ekoye akom wo mo fa ye so no mo ba mo kɔ ka no ho na fu anim ya to aso Ebusafo yetu akasia no so na yebe free sare hosam no so electoral commission abato adwuma kɔ wɔdom na hwɛma abato ho ntutue nyina kwankan ɛwɔ ɔman Ghana mo wɔdom de ato Ghana fo nyina anim sɛ wɔdom ɛhwɛ keka nneɛma sie anim sɛ February bosom de ɛtɔ so edunsia ɛda no si ya wada wɔdom befiasie na Ghana fo san kɔto santene atwɛ yɛ ndin sɛbe ya wɔdom abato di ntwere krataa wɔ munya bie no wɔdom sabetimi aka bie na aboyie ama mensin level ɛna afɛ unit committee abaye de enima film no obi atumi enya krata akwakoto bie na wo hwe abato commission worm timetable mo de ba ye no a worm se interparty advisory committee IPAC enhyiamu mienu ena bekoso ansa na eda worm de atusi worm no eda na duru so wo se wei na monto mo efa sebe ya sa IPAC enhyiamu no ebeboa yiem na obi atumi ache na dwene obi atumi de ne ho ahyemu bie na abato no atumi akoso wano wo se bibia wiemu die dia se na mo hwehwe ne dia won be exhibition eno no be Tuesday anasa benada jumbo so me de tosu ensiam ekosi me ne da jumbo so me de tosu edu eno achi no be hwese abato ye ne unit committee die ena fe mensi level die no eno so ebekoso October boso me de toso miensan sese die abato komisa no se we ya hoboabo a ye boaboa e de akọ abato so emfie mpinu ne aduonu enan wo se bibia kototen die na chese enimu se aba ebeto na fie besim no
eno so beko tote eno ne ye kwa akoto aba ne kase pa edie ye mra se wadwafo na afa di obedi oman Ghana so yes say abato adwubeko ne so omo totu nyoma yie enti wona voter registration anampo no abato di ntwangoma no wodi enimo no obefa saa kwan ye ode eba beto so na so atimi amadin akom na bre no so a watimi akoto aba ne ebie ade hyema ye gina we so ye twe ho ne ato nkra be ba ye de mbako amansem Easy. Oh, you butu ankasa. Mercy. Lufat na wajima where you? Hey, malaria drew Lufat. To my wedding where your hospital sister. Where I imagine there. Few hours to my wedding. No missi semo huma yeshepe. Linketa was mikoniya. My husband is sick. Hey, to my tono do. No, but no yen. What's the water tested positive for malaria? No, never seen one for ambulance no one. Up ambulance. It's not a bicycle. Hey, no, nyasi from kakabo. No, kick. Me my wedding gonna me make up Nina. Sometimes nearest pharmacy. So one meji Lufat. Entrance pharmaceuticals for malaria drew now. Inyo. No ye now. One chair. Mukuno china nenadi. A brand pa. No kuniso. No pono waka that you may kiss the bride. If you want so day. No donna. Man ne ye donne. Jija wo malaria enka won to them. Lufat. Eye malaria drop test for malaria before treatment. FDA ahwehwe sa egede nkrato yi ajatum sa eye. Anokwa maji Hamedi. Me pa tinyi jifo na na maji Hamedi sa no. Doctor Amagashi na me kamfo de amount. Yade eya etunya de ote Hamaka sa no de Hamaka ye adwuma. Eno ne betu yade na se. Me nue nkwachinchin mrawate na bomochichi afiri so ase beka cho se odenchama wu a yenyi na tinye maso hwe hunaji atum se. Doctor Amagashi wote Hamaka sa. Eye stroke nyedwe yade na fo miensa pe ode betu ase. Asthma eno so si menum no otu ase. Eyem kro ulcer wode na fo miensa Chinyenti ni ekuma bwanso nkronso ye hwia doctor say ne ntontia waje Hamedi or the trokunkum bible munsem kronkronkron ene betu spiritual marriage na se munsem a etna wo so obi ne wo beda yato waduro ade bi ye fa honhum no kwahwehwe doctor Magashi ya kwan no besa dia maun sanom na anu ya mani krotweri se me hne santamu me di bi ho adanse ye drugs ene nipa na to muntentan oja ya enyai fa wani che doctor Magashi ho na kwakwape yaresa efa manom hold ho Sam good home teacher ya na sopa emfa nkwachinchin baby am yemfa so kwana no wachinchina fa wo haw ni nyina koda Dr. Magashi he ne ba na mema yebom krokro sadi agrade edwedwei eno so fa kwai na obehwe no asan yade kidney yade eno so doctor betu ase amagani Magashi a ene ehu amaga hoho fa wani che macro kani police house on hwe ni mu pe ya ye adwuma di fridge da edi kwesi memeneta ya sha ase anopa no nwotwe a ye po anwumre no nsia prayer was 0547 044307 and 0544580936. Dr. Amagasiana. Wama me ho Adofo wo hodie ebedwiriwu ensam a ekoso no ano ode pa se nipa woje onyonko nipa krafiri ne nsam a ade mfaso na ubenya ye kwa amanoni nsemu ye wo ha wo mfie pinu ne aduonu ba kunim ana beto odwa se heti mampani eye juvenile mose nipa bi akoto ne sovra genekra ade afiri ne nsam na asem ne beto odwa no manfo se Sanka man penifo so mo bambo no anu oden enti aba ne sempa na nipa bi atimi adi papa iboni eti se yie miwra mose waye obi dai adie na ekoso ampani ampa hwehwemudi afirase akoso nam so amon ma kire enipa baako enai asabre do mo kire se nipa yi na edi wonu mani abo mo nsafo hene a womudi sanya mransam no na nentie ne cheso mu ye nipa nson na sabrade enipa womudi hetiman pani boni etise yie no ya kire wo mu ye kire wo mu a obi anim se ebedi wo no masem wo hetiman ni mu ya de wo mu afiri wo mani mu ko US abrotiman mu eho ene ye kwa akodi wo no masem na wuti ama ne bo ene se de asenie ni guso wo mu kire se wudu hetiman ni mu a ye yi TV so asenie na ekoso wo US mani mu nyina ye yi ama hetiman no wo bi ehwabi ama se wuduro mani mu o man na bo se to empo na duafo aduane a wo mu bedi ensu o mo be no mo no eho akwache saafo a wo mu di boni obaako eye hetiman ne de hia
ya woni nge no kwatena America enti wa ya America ma no so de hia wonu kuro ya okuta de broni friend se dual citizen ni bi okuta nkrata mienu a chesu ofri Haiti wonu kuro afri America ani din Eddie James na omuchemu se wo mfie aduasanson Obako eye Joseph Vincent wonu so wo mfie aduonum so wanka abetu nkwala ne fo no ba ko so ye Colombia de se kronkra wonu so te German onu so ye Alejandro onu so wo mfie aduanan na chese krati kura no so kakra ewom wonu mo chese saafu esobu ade abo wo mo se wo mo bua pa bia payo enanam kwati kwa so ye se eye Juvenile Mose wo mo ba gine nkwa ade afiri ne nsam na kwan ya wo mo fa so firi wo mo man mu akọ Haiti man mu akọ yes ade no agigi nipa bi si akukuo mu ni nyina ye sobu a ye de bo wo mo na wo mo chese akodi no so anu ose ana wo mo di free US man nko Haiti na wo mo de kwa akọ edan wo mo kọ na wo mo tirim se papa no no mo kwa akọku no enti ono anu wo mo kọtọ no so re me ka say enne asendi bia wo Miami akwa asetena awa saasem no so a wogu so a wozo adwen ho na won mo kire se won mo di asem no ema ajaagefo bi se won mo nyansem ni mo hwehwemu wo Haiti mani mo me ka sa ajaagefo no mu nan won mo do mo dwumadi ato so mo ntimi nto so biom acha se wo twu ti se wo kwa akwaji san hwehwemudi na ato ho so a no obusuafo abo okoko sa ade na wo kwa no ahwe yi adaache ade wo wuo ana bebrawo entimu wani na ho Obako de wasom na baako so kura wodwane ye de ne dibra to ho sa judge ne se ekwan na be de akire fa so wo firi mu no wakaka nani a wo hu kwa akro enti wo suro pa na ompanimfu a ekodi sani pa bone semui wo baako de o mu kire se ono watena Colombia ho enti wo seda fa Colombia de shebe se duonu an wode o mu fa asra entiti yemu na no na na nkunie emponchinie attention salute puto ningina no wo yese wo mo kum sa Haiti mampani no enti efie ban mampani na tena ye an wo mu kwaje ye no mo hye ho adada wo mu ho an wo kire mo sabota ye ba ye de se ya ba be kum mampani no enti mo rasa mo ntomfom munku na maninka se oho mani moja nso feo na sa wa ba ko ne de sobu a wo mo de abone se nani da no ho no ye na adwen se wo bedi bone a wodi na mpani ampa wo pa dom edada wo mo kwan krom be fa so a wo mo baji wo wura no enkwade afiri ne nsam ani akodi a wotimi de free US abatena ho a wo de ba bedi bone na mpani ampa bone a wo bedi ni ba mu amwatimi adibone no enti wonu se wo komu ne nkwa na nyina wo mpie biom na wo ya no na wo bibi sasa so na nida no so wo akọ no obekọ akọdam ye bache no anasa ye nche no enti wuku wo bi se yie no ana ye den o man na boto ama o man mu ade hye se papa na frim se wote ase wo mo be pratantene na di ama no ana America force se be ye ya wo mo ho ba fra mu no wo so be pratantene ne enti asam no me ka sei Miami court atena so a awie nyina wogu so a woka na ye hwesa afoforo na aka no wo so charges e de bobo mu nyina achi no sei ana wo sentence ebeye enti ehun nsem eguso adofo enwuma kuo bia da ma na bua ye so ya sene mu ema ya hoode se ye metena ha na ye nsom enwuma ine Lufa tablet ne suspension malaria adro enunti wanumu ato untimi ni di awota de o pocheche atiesi so mesra wada ko hwo mogya muhwe ekobasa malaria mo wani bi wo mu a mesra ko dwaso ba bi 200 bia okwaso upe Lufa tablet ne mpanimfo de suspension nom motofo de ebushemu nyina wo chefa wadre mo betimi anom wonum a wodi yitu malaria na se defe ekwa ensanso emmabio ko bi 200 bia na kwaje odi do so pom na de ani achemo keo akani mrom castle fra 0541268721 Nana fofo no Gloss Spiritual and Herbal Center Nana se wadwuma bekoso wa kwantuo hu dadwe ne be free wa ma kwantuo no ayefe na eba ne nsasesem sikasem awade mu nsem wodi ani gold wo ho gold ni sifia pa ebi di aso amango ebi di aso ankanso kwagu kodi enye yie ni nyina fa ho nsem kwada na opechi na machu obo ase kwantempo no so fra 0245167857 and 05501544
38 yabajoso Isaac Paint Enterprise was paint mu akuku dam was pe paint papa na de atwufie amafie ne fe adadidi anado ne echemo na hye hodmo esanse honko na benya paint eye papa na ne bodo ewo fom paint mu aso ti nyina no ebi wa na hye hodmo enti se mo ye enwumakuo ankrankre se mo ye dan bra na beje ode na mo fa nkotwi wan so dan no muntwi ho na enye fie se afifufuro mo na nyoma nyina ekonkan ede mount upan so a ye beboa ama nyoma nyina akoso kama ebia na fie ni si wo ma so da ni si wo wo hye da wu paint a mo mfantwi school dan ayeda da me so ma ne nya mo no wate for ni tremo Isaac Paint Enterprise wona chira kwan crofam tips dan mu na abehu won e na de chem so woni controller house e na eboso for Dr. Azeman I was 0243 975756 Entrance University College of Health and Science or semen kancho se tutumreke nefa wani monyam kopie ho ede ne ye ne ho ye suade eye doctor of pharmacy ubenya nimdie sua hunu mapa no age ho abodi krata friend say degree ni bi ewa bibremu atoye eye yenkwa na ya to dini abodi ni afreye say yemfa santiti ye ema omanfo abefo ntintan fidie no eye www.euchs.edu.gh na bibia ni a 2022-2023 admission gusu a ekoso chairman Amotobin and the dwamtenani edema suku yi wono na Tobinco group of companies ne dia for 0509 086631 and 0509 086651 yabajoso Skin City Laboratorium where dansiam ferre esanse wona wade wo redi akọ pesu osiesie nyina no one day so abem e de ama wom enti senior skin no anaso redi no ase akodro bia mesro wada furniture e was Skin City e beji breast redi no ama na to so tron kama e bia no akosere nku bi akoti nku bi abo amedi no nso obey stretch masin sanyini nyoma basa begu redi nani amada bia da untimi nshata de nyi ukomu nyi wa wemo na chesa so mene gon e na so kon na de nam saa basa no a hyewa bei atete nkwa mesro furniture was Skin City na yemwa wo yensiesie redi no efri utre so ekosi unase ebesiesie ne kama your royal face mask ho your daily grains ho bros natural ho natural restore de be restore skin no enti senior skin na sia kodro bia be sansiesie no amana ye kama ba bia wo bia no bomoden na ehwe kira kwane ye ka chos ye bia tena efoforo kra e waso ko mampon ye ne affordable house na di nhwani mo bomoden so be ba hodom ne agi bresiesie redi no e bia na ye bi da wanim ayefro bi da wanim abedi nto bi da wanim dwabo bi da wanim misro ko siesie redi no wo shatade no a afa wo ba na nipa wiewie ni e de hwew Skin City nko na betimi abo asa kwan ne so 0248 936297 Swift go yengina yenkopeti asia namwa ehudwo si asia nama wode namwa wutube ho to so he wani kum wubetumi ada so dai dodo bia wo pesa wo so wo nsura tire se do kopem ana ye kwoto agu baabi wodi ane se obeko Play Store na wa download the Swift go app no na winya downloading wo phone so say ya wo be kwa no ane se wabo app no so edo kwa anwan a na edo kwa akosi obi so edo su obi so a there you go wona wo sene no frayen ebjin tremu wo 0501 647600 and 0302 905777 yabajoso Cambridge Senior High School was say yes you can. Sabred will be in crack some of the atward Miss Sunny a name of finance or head wabano as a so banning a baby quarter and did so it was senior high school. May come for Cambridge Senior High School and a dear man war over for her for what Mr. and Cantor say programs are who doing in a much school no more and to my finding conon question dear admission or honomo a free SHS1 equity 3 1 year vacation classes. Sanson or Sian Cantor say a bad day and as a board in our pa and also Quenya or at the mouth. Nini no what ever was see examination center but for the one question dear no. What's now what my chance to her now? I am share a wubia anymore. Anti phrase 0599 267277 na kwatra bofani din. Abi National Savings Alone says Sikakrabia waswa. Make out for the amount says Sika someone chen Yoshua Ekosu Ghana no. So do Sika Koto no my mohu. And Mautim put a biarada in Suretri. Wo Kumasia do what any a Bessiana wope. Wope a ye jetted dia share Juma say. Adia na wo hwehwe na asase so afasi kesem ho a wo ka bi na hye won munya ma wo won hwehwe no won toto ye nyina mu da ho
Call Nefre 0270 010026 0270 010026 Obajoso. Na ya de kwa kopiemo e wo PSA free enterprise. Wose ebe designer perfumes ene watches na so ye na abenya bie fa perfume papa gu ho. Wodru nipa mu a na afi nkrofo e twe ben wo. Enye de gu ho adru nipa mu na obi atwe ne ho. We na we bowa na we nwansi na we fa ni nyina ye de gu ho no mesre wa da pam nipa firi wo nchen. Eba sa ma na papa kra e ma wo nchen. Afi watches papa e da won saso a hu say yes o ye guy wodru ba bia na ye mu akonwa Mr. Frey 0541 279167 na sabre yesi odobo shmi mu kotobiche na nsiesie odo asem Royal Venue International Company wasi abasa ye kra ne me from Ghana mu akom no ne anase di from no ne eba Ghana mu dia wodum edi mu ntentiman pan titru ene jewelries ahodo kwahye hom na kwagibi na fasiesie ho efri utire so ekosi na ase ode tu kom to nsa to tu chese na bibia ekoso kama afe aba ruby stones marble stones anu subu na hye ho no manu to kwagibi na fasiesie ho fa bi siesie wo fie ho no mantwa so na empam ahohombone 0541 279167 afei manpower emema mo mema sam ewo from ebasa mo bo pa mesawa damani ni wasam emam wa wayemre ewo empem enam nsayade ahodo akwa tibie watenka ewo from onkwammo ewo from obema na fo na e from bestro manpower yi ene beboa ma nyuma nyina akwaso kama enti 0547 127731 na bema yeni wasam emam. New engineering works aye Master Jones Sano na Master Jones tutumika bra edian enefa de mebebo so yi ho a aye odadwene obi abaye wa anya ne yie wo ho wo de ne air condition o ye conduit na pipe laying na person wo ye ma wo refrigerators aye fridge ho asem ho adwuma ho ntotoye washing machines a ha ho so pese wo tobi mpa enna ne emamu bua ye din wanya de onimu pa wono wo links obaye ho adwuma ma wo bi de be wani obebu kacho anu nti bomode na kwa abrepo kese County Hospital Kumasi Girls Senior High School Shenimo Fred 0245 0246 480617 and 0501 809085 Obajoso afedi adru so yemfa omanfo adwenkyere no entwa so Benada Sante Nidia Fred Makase Kase and was say AGYENKWA news and no sides was say you ain't chashon konkoma chairman Christopher Yawo NDC am yokonimo. Adam 7 also was share live Dodge watch ya papa yesu ya show live Facebook no so Dodge no hefa me wan fa area na Adam 7 de ase de yemi nua bi sei say himself Flamantam ho baby wote Dodge de be ye ho area unua bi ho me nua bi ye muchiche mu na bi ko ho immigration ed na koto ho eni Adam sanfa bra ma wo sister hu sa wo a ode ya de awie mi hu ni ye na de bi tato thank you na daddy K Safahini Lufat and a 7-member committee wonom hyeyen efri Abbas Old House meduma and was say ye de twenya ponyankopon access wo de esi boshimi fufrom odoboshimi mu enie enti wo fa sa kwan so na AGYENKWA FM adwumayefo any serial callers nyina no wa me happy new month wo doboshimi nti ye ncha de wo se nchia sonko enkoma meduma former presby catechist Owura Oben Alexander and a current one no catechist Oma we Lufat is oboshimi be ni odoboshimi Lufat ododa so wo ho Lufat asemi no ebi sebie odo ebi da so wo ho asemi no ebi sebie ana se wabudo ato obi dom odo ho de gofo kan bi no wo kan oh okay I think so me but also the free voter Steven voter and na chese pa eyo unia na ho o se mani hu se ye wo pa je so me ba jo mani hu se ye wo a mi ehu de fe no so bra me ka zre o se free voter yo so unim no nanim oh yes nanim kra se o kakra betima yo so mo ehene no odo wa say we say your friend of fantastic Wilberforce na wo di free eye sahwi eye asanwene so wase mampani na ado dankwa ekufo ado wase yes eyo no a yo Ose na wuti opposition no na wo bo mampani dada John Dramani Mahama Tirisho so wa ma fom ngubu ayeden ebo na kwosoro enna fom ngubu eye 1 per liter
Wahu, what opposition na wudwa wonum. One day ode o man na kwa akoduro. E say ye pay ho ba bi ehu ya sinimu. Kasa na efo, ana wo ka bie. Etu de akeka na ko. Wahu, eba ni say kro meka say Russia Ukraine war. Ayeye bia wo so wo bisa. So omototo bomb na bia beto Ghana ha me yehunu. E no de ho sobo kwabo Russia ene Ukraine tokwa. Williams Akis me Ebenezer de Frisa Hwibakwai and no senchi akase nkoma Daniel Apia incoming MP Edema and Memphis Central empeswano so was say emfa woni ahuhiehia eye NDC for bekom NPP for nsa no seteo NPP mobere e wa abato a eda yanimu no hwe gesia soap kakakure ntumi ntomwale yema ani atobi agade obisasa why adahen okope gesia soap kakakure enemre hwe de maybe soft mungina anenam hwe eno beti adwa maybe soft ordinary key soap you can buy they say the edro ni abonkuruwa no aswala pa azuma twade no thank you bunya bia ne ne bu twitwitwitwu bunya case na ye high say no na edru so owie ye na Mrs. Akisiwa Akis me wife no What also sent Chaka so the free baby and Yan so be quiet. Was say NDC youth organizer. Sebre enter Bibia be fan. Ama niema at me akoso. Na eno no wo bisa se. Enti ayembia Ghana no. Ye kwa ye nimu ana se ye ba ye chi. Aniema ekoso na tan. Aniema nye Facebook ruma na akoka no. Your messages ninging at a communion here, messages here. I may have one hour Facebook, no. Monhanam can you mention anymore? Can you Rose wife? Can you Rose? Baby, I will be a to the cabinet here. Yeah, now Wi-Fi or many parts from Geophia. And what time we say, Bibia by a fine. And near me, come on. Now, what we know or what you know, Kwasia Champo Quate. Was here what ye on the Antiaka said or the man Greek minister and also him so be anymore and near me come and we so say administration area so Ziano one more very incompetent and tinya the bebenie the ebehuno we cry to football e shakra nana kiss me wife for say 2024 if you're rent to a caramobetu and near my bay fine pan when you say and people said yes ya bo mine tono Ghana ye benya GDA near to yabadi DC now we ya pen a hair salasi patriotic voices what the free go so and also in Chaka Sanko Munyan for Lankojota Mate Ghana ya man penny a war benye NDC parts in the Etiabiano one more funny propaganda one baye NPP the Abakobosha assassin so master planner Junior Kentampono di free buy and also news in them loud and clear AGYENKWA for money a juma moye de mama Ghana yetiemu pa or send check a see enkoma professor a year Womot vice chancellor and AFIA Awa Sule LSRC president ewo UDS na Vurongo campus na we Ama Florence yakenka ni de Filippo Edifret metim anti mage store hono ne hwe animu eye SD school wo se nyame hwema mpani na adoda nko ekofuado ene NPP aban ewo niema papa wo mo ye edeboa ochia ne maame anti Mary ewo Jeninso Crispo Edifri fufuo and watch a PRC any ECG engina manwadi ni nsu a yenka ne ha na hu hie nti waka yate wose nchi akase ode mo nyamfo Benito usubie bio bo brefuwa Faustina Corpora no or Swami police station wose AGYENKWA FM chia mo awie powerful and wonderful news so far also boy adwuma pa minim so ho ato yeah Kwadwo Asempa furniture works di Kumasi adum and was meet mu na mehwemo mumo ene adwumadofo ye gina so ade mwadwenkyere adwatonde ene eye wo mani amano ne nsem ede beso mu awiginai ni nyina asi ha yemfa na asema Kwadwo Safo Mike Kantanka a wo sansem ni boy atudo ni nua ba nana ama AKA incoming wa boy adwuma wie papa Rashidi Akini the right and the dear